Abusua memwakɔ aba eba Dawson TV so. Wonim sɛ aha de ɛfa ya pomuden ho, ya manwosɛm ho, ɛne ya setena mu abrabɔ mu nsɛm de. Aha ne yɛdwene ho na yɛtumi afa mu aba. Enti hwɛ ase hɔ subscribe button no adɔma na ɛwɔ fa nsa bɔ so. Ɛgye kompe akyɛ sɛ wone Dawson TV abɛfa yɔnko. Medin de Barima Kofi Dawson na me ne me maame bi atwetwe nkɔbɔ. Ɛyɛ awerɛhosɛm. Na ye maame yadeɛ korankoro aba bɛda no so. Akyɛ sɛ wafa mu ako amane a wakom no. Ɛsi w'ani nsɛ wo ka kyerɛ. Na ɔne Dawson TV atwetwe nkɔmɔ. Na saa yadeɛ bɛda ne so a wako ɛnkɔ. Ɔso onya firi ɛyɛ mango mu. Odi mango. Ɛne nam so a wonyaayɛ. Afei nsuo bi a odi dwareɛ, sɛ nsuo no so ka ho bi. Ɛne osusu sɛ ɛma na nya saa yadeɛ. Na maame mfa wo nkɔ yadeɛ no abakɔsɛm kakra. 1985 ɛna apomuden adwumafoɔ ehu yadeɛ de di kan koraa ɛwɔ wiase ɛwɔ Nigeria man mu. Na ɛno yɛ di abaayewa na odi mfinhyia 13 ɛne obi nso a ɔyɛ ɔbaa na nso no wɔ botutu bra ɛna ɔmo hu saa yadeɛ ɛwɔ. Efiri hɔ de ba ewiase nyinaa ko yadeɛ yi saa ahwɛ so obenya no adu so besi nei ontimi nya no adu. Ɛno nti sɛ obenya yadeɛ yi bia na adwena yɛ ne sɛ wawu awie. Ɛno nti na yɛbɛdi mu nkɔbɔ na yɛtie yɛ maame ɛne ne nsɛm a wɔka deɛ wafam wɔ yadeɛ mu ɛne afutu sɛm a ɔwɔ ma yɛ. Yɛnkɔmmra yɛba yɛbɛdi mu nkɔbɔ. Ya madwene sɛ mɛkɔ me papa hɔ ɔboase. Me kɔɔyɛ no na wɔ hɔ a na meti pae me saa bia na mede ahyɛ me ho bua nso a ma no mpara. Afei megye me ho ayi. Afei na mede ahyɛ sɛ ebi a aduane bi a mekɔdie no agya fever bi akye me. Meti ne pae me saa ma me papa nkɔtoo no ma me duro ma me nom. Ɔno nso ɔyɛ ahaban. Ti ahaban a ɔsɛ gye na fa wasɛm wɔ moma so. Mehwɛ na ntimi ɛnkɔ. Afei na mese ya meya mede hyɛ sɛ bi a kaka ne pɛsɛ yɛ me papa ma me duro so mede ya ɛkɔ. Edura na adwo ankorɔfo ada no am so me wɔn mi ti ade akye a na atɔ me saa nti me yama dwen sɛ ne bɛsa aba ade ɛkɔ na ɛkɔ bɔ. Me ba me kurom ɛkyɛ me wɔ hɔ a na me ti asa aba na afei amanse gu me tiri mu nyinaa na ɔmo wura tiri mu nyinaa na mo de aduro. Ɔmo sɛ adwaeɛ akyi kɔ ade ɔka ne kyɛw so opɛ sɛ wote aduro no bi ɛde yɛ wo. Ebi kyerɛ best student, ebi kyerɛ mu nkuruma. Nnuro bebree de yɛ a still na kɔ ba na me saa de kɔ hospital ba ase no. Ɛnde na m'ani na ɛkɔ ɛbɛgu me tiri mu no. Ne nyinaa saa bɛboa no wɔ me moma so ha. Ti ɛhɔ na me de aduro yɛ mu a ɛyɛ ananse no na ɛbobɔe. Ti ɛbobɔe na aba m'ani anyway. Meni ya meya ayɛkɔ dwana dwani dwame amde ba hospital. So kyerɛ mu kyerɛ hospital doctor no say kono kɔ check omugya ne nhwɛ. Bi ane wo omugya ya ne kono wo omugya kɔ check no so me fa nkɔ ase. Me de ba doctor no kono so me fa nkɔ ase de kɔ ase. De kɔ na da o mama ko nya tena so. We bisa no kɔ so se pepa yi ne kese me fa me kyerɛ mu gye. Se e ba ye de wo ntimi kasa na ho sɛ bi a se na so me ba. Ọkọ no aba te e kaka no so ne me bidi nko tete ho an so ya yare bi a se fe ne HIV eno ti na ma ananse no ti me gu mi tira se no e ba osunsun so bebre nti na e no ene o kan ye no me ne na mpepre ho an ye ye su pa so na ye dok on e ka se ya e se na me ne te ho na no so e ma me nsu na e wa dura obenum a betimi asoso so kakra ti o de aduro no ma kire me se de mi si no ne ade me ko tu mu dai me ba fi me ko me tu mu da ma no Ɛde nti na wo pɛsɛ gyae no ma na wa. na de nti mama no o de ma me no me no be na wo twepɛ na me gya tu na me ntimi ndidi na me ntimi nya hwe me hyɛdam me susa
Ti me gye aduro ne no. Na me ma kra ka se obi a wakɔ hospital akɔgye aduro aba no ye hwɛ yare no fala ba na me so na ye me din pa se me bo me ma ne ama na ye me din enti na enwuma na me kyewa me di timi su de aduro de gye se awurade bam gye se yare no nhu na bi efiri na abɛyɛ me ma me so di ma ba ya ba akɔfɛ ikoka we kyewa so nya kokoduro koka we kyerɛ no a bɛyɛ na ye hyehyɛ enti me de bɛ hyɛ me ho so me kuro ho me ni adamfo hu a mo na me twam na me kɔ afe me na afe aduro no me gya no no afe ama yare na sa bɛyɛ mo afe me so tia na eti me ni di ma aduane kɔ me ntimi ni so ya me so saa na ya asɔre fo me so kɔ assemblies e be hwɛ ma ne kɔ me bisa so na adom wɔ no so ofi no so ade so fo so pɛ ma so no so fo ade sɛ awurade bam to me ka saa no sɛ e de bɛ kɔmpa afe me so tia na eti afe yɛ na me miri mo afam me nante una me hu a na me ka asɛm a hinta kyerɛ una me hu a me se aduane a woyɛ no ɛnyɛ wani kan na ade yɛ akɔgye bibia ɛsɛ sɛ ayɛ sɛ nyame bie m'ani ma me hunu nneɛma wɔ ikurom afei madane diifo na me hyɛ nkɔm na yɛsɔfo ka sɛ daabi ɔntena hɔ ma saa yare wei ɛma nti yɛsɔfo baako ka kyerɛ maame sɛ ɔmfa me nkɔ sɔfo a ɔhyɛ na me maame sɛ wɔn deɛ na sɛ me sɛ nyame deɛ ɔmfa me nkɔ baabi nyame na bɛsa ɛno anɔpa na ɔmaa me sɛ ade me ba hospital sɛ no ade me ba hospital ɔsɛ me maame kora no ɔsɛ ada no mete hɔ didi a me ho so memmu na hwe aduane kura me a memmu na hwe ɔno ɔtwe ne yɛ hɔ so me maame tontɔn nneɛma wɔ obi a meta adeɛ to obi ehu na ɔsɛ okukuru ni ɔtwe me a ɔde me bɛwura store room hɔ na ɔtwe nsuo gu me so na ɔbɔ mpaeɛ a na mede so tetee me saa tam so na ma wo mmiɛnsa na me baba me last girl no obehu saa ɔsɛ me maame ewu a na maame sɛ nkasa sɛ ɔmaame ewu na ɔtwe me de be ba store hɔ na ja ɔbɔ mi ɔde nsuo sam m'ani mu asa na ɔfrɛ me na meyɛ sa na me ho kɛntene me nti anadwo no ɛsa ba na ɔmo de ba hospital ɔmo wɔ mpa ne de me hunu hwɛ me de me hu ya ne sɛ ma yere mpa de me hu ya ma yere mpa no na ɔmo wɔ me pa ne ɔmo wɔ me pa nti sɛ hospital hɔ na ayɛ sɛ nyame bie m'ani no mehu sɛ mɔkyere na nkurɔfoɔ wu a yɛde wɔn mo kɔhyɛ fridge mu nti nurse ni wei ba me sɛ mempene ma ne wɔ me paneɛ no wei ba me sɛ mempene ma ɛhɔ yɛ gidigidi ma ɔmo wɔ me paneɛ no wɔf ma me sa de me bɛ no ma yɛ keka me ba kwa me hunu hwɛ me hu ya no sɛ meda yɛ store room hɔ a yɛakyekyere me nsa na meka kyerɛ ma me sɛ wɔnyi me nsa na ɔsɛ sɛ meyi wo nsa a wonyɛ gidigidi a sɛ dɛ menyɛ sɛ ne mate sɛ kɔm de na ɔsɛ wode ma me nsuo na ɔma mfe wɔntimi nsa nti meyɛɛ ya na ɔsane baako na mea mede me nsa ɔsane na mete hɔ na ɔsɛ ante ade na ɔsɛ hwɛ ade a mehu ayɛ ne nɛ nso mayɛ dɛ ɔsɛ hwɛ nyame nko anka wuwu na ɔsɛ ti yale no a na ɔsɛ ɔhu ne ɛyɛ ɔtwa hwɛ sɛ yɛhwɛ yɛbɛkɔ na mete hɔ na mmerɛ no na ɔma me sunsun na ɔsɛ obi a no mo adura kyɛ nti ɔma me na me maame nso so no ɔyɛ obi a ɔka asɛm a ɛbɛ ada no me ne wɔ hɔ a ɔsɛ wonyi ni sɛ ɔyale wo maame wo papa yere na de ma wo na me sɛ me papa yere wo sɛ no na me nka deɛ ebi sɛ no ɔpere ajapadeɛ ma ne mba nti me kɔ ka ho saa na ɔmfa me nya akwadoro koraa na otimi ne me ko so me mfa ho me papa fie ne baba nti maame ne ka kyerɛ me sɛ ne yale na me maame ne de ma me sɛ me hwie me nsuo a esi hɔ a me mɛkɔ akɔdware no na ɔno dware na me gyina nsuo no a me tiri kɔ dɛm nti maame no so na ɔyare ne bi ɔno so wɔ firi ɔso betimi de afa nsuo mu obetimi de afa aduane na adeɛ baako pɛ a ɔde maame ɛyɛ sata na amango aba na ɔde maame a medi no wɔ n'anim hɔ a mebɔ mpa ebi sɛ medi no adeɛ a medi wɔ n'anim saa no yɛ amango nti me maame ka kyerɛ me sɛ ɛyɛ me maame na ɛde maame ɛyɛ me nwanwa maame so ɔka nsɛm a ɛbɛm ɔso daeɛ koraa na oyi kyerɛ hɔ a ɛbɛm nti megye ne di yɛ sɛ me maame no ɛna ɛde yareɛ no ma ɛfiri sɛ na adwebɔne aba ne tirim ɔka kyerɛ me sɛ efie ne deɛ mimidi nka ho nti no ɔma me ntena ha na obedi m'ani akɔpɛ sɛ metu ampa nso nti na ɔne me nte fine na ɔne me nyɛ fine koraa nso ofiri adwuma ba na mekyia no ɔnye so nti ma yɛ mafa mu deɛ nti me a mehwɛ situation na mewɔ mu na metie na ɛyɛ me ya nti me nane ade me ne bɛrima bɛkɔe me ne bɛrima baako pɛ ɛna na ɛwɔ hɔ ama me papa ketewa koraa mede ne kɔkyea no nti no mente aseɛ ɛkwan yɛfa so a menya saa yare apart from me kuna me ne wo me bɛyɛ a bɛrima baako pɛ ɔno ne kɔtena hɔ ɛfiri hɔ baa yɛsa na awerɛhoɔ so asa aba yare no deɛ wɔ hɔ wotumi ɛkɔ hospital na yɛpiri foto sɛ yare no wɔ hɔ a nomaduro no nomaduro no a ɛyɛ duro no boa paa wonom a ɛboa wɔ a wankasa yɛkɔɔyɛ a yɛkɔtieɛ no mahu sɛ wo adwiri na wohwɛ yɛ maame yi hawa a wafam ɛne atete a wakum ɛne yadeɛ da ne so a
wawu se areho na mamenka wabako se bi kakra ewiase mu nipa nyina pino ene aduonu mienu 2022 ene beto bia World Health Organization kyerɛ sɛ nipa mako 39 million ebro Ghana dodo so mpo ene wo saa yade bi wiase na wo hwehwɛ mu a na wotumi hu sɛ yade no ɛwɔ soro ɛno akyi sɛ wo hwɛ aman ahodo a yade ewom pa ewiase nyina South Africa ene dikan 7.5 million wo mu firi hɔ a Mozambique ene to so ɛno so yɛ 2.2 million na no akyi yako India we say hey, India yes India HIV yade no ebi wɔ 2.1 million people ene wo saa yade wokɔ Nigeria for nso 1.8 million ene wo saa yade ɛno akyi wura mu aman hodo so nyina no a yade ati atese no edu ba bi a na wo hwɛ ye man Ghana mu na do ani abu sɛ yenso ye die mu te sɛn in fact so wo bepie Ghana ha ba bi a yade ni pomponso kɛse pa ɛwɔ as of the year 2022 and hwehwɛmu course wo na ye apue mantam ye Eastern region wɔn mu kura 2.8% ɛno akyi Western region ɛyɛ 2.7% and Greater Accra 2.5% ɛkyerɛ wo sɛ HIV yare no ɛwɔ hɔ na yitimi nya free mango mu ana in fact ehwɛmu atwerɛ sɛ yintimi nya saa yade efiri aduane di mu nti ehu sie nua ba no nsɛm a na wɔka no ɛne hwehwɛmu ɛda hɔ no ɛnhyɛda ɛnkɔ ɛno akyi nhwɛmu so ɛda di sɛ ɛmoa wei yɛ mmoa ba bi a wɔn ntumi ntena nsuo mu nti yɛ de ne paa sɛ nka nua ba yi betumi adware nsuo na obenya saa yade na ne na yɛ bisa yɛ ho sɛ ɛhe ɛne firi nea wo nso susuo no factor comment section ase na yɛ nyina yɛ ni ho nkɔmɔ Dawson TV yɛbɛsɛ hwɛ bi makra